Exodus ti 27. Na fa okuo yɛ afɔrebukyia no, ne tentene basafa nnum ne ne tɛtrɛtɛ basafa nnum. Afɔrebukyia no nyɛ ahinanan, na ne sorokorɔ nso nyɛ basafa mmiɛnsa, na yɔ ne mmɛn sisi ne ntwea nnan so. Emu ara na ne mmɛn no mfire, na fa kɔbere dura ho, na yɔ ɛho nsena a wɔde ne nsõ bɛgu mu, ne ne sesa adeɛ ne ne nkoraa ne ne wɔeɛ ne ne nsramma kukuwa, ɛho nnoɔma nyinaa, kɔbere na fa yɔ. Na fa kɔbere nwono ntentan wɔ ho, sɛdeɛ wɔnwono atena. Na yɔ atena no so kɔbere nkaa nnan wɔ ne ntwea nnan no so, na fa si afɔrebukyia no bamma ho wɔ aseɛ, na atena no nnuru afɔrebukyia no mfimfini. Na sensene afɔrebukyia no ho mpoma, okuo mpoma, na fa kɔbere duradura ho. Na ɔmfa mpoma no nwurawura nkaa no mu, na mpoma no nhyehyɛ afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn. Na wɔde asoa. Fa ntaaboɔ yɔ, na emu nna kwan, sɛdeɛ wɔakyerɛ wo bepɔ no soɔ no, saa ara na wɔnyɔ no. Na yɔ tenabea no adihɔ. Na adihɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wɔafira anwono a ne tentene yɛ basafa ɔha nni hɔ wɔ fa biako wɔ anaafoɔ fam a ɛkyerɛ anaafoɔ. Ne n'adum 20 ne ne nnyinasoɔ 20 a wɔde kɔbere ayɔ, na adum no mprɛngo ne ne mmeamu nyɛ dwetɛ. Saa ara nso na atifi fam tentene mu no, ntwamutam a ne tentene basafa ɔha ne n'adum 20 ne ne kɔbere nnyinasoɔ 20 nnie. Na adum no mprɛngo ne ne mmeamu nyɛ dwetɛ, na adihɔ no tɛtrɛtɛ a ɛkyerɛ atɔeɛ fam no, Ntwamutam basafa 20 nni hɔ, n'adum du ne ne nnyinasoɔ du, na adihɔ no tɛtrɛtɛ a ɛdi anim fam a ɛkyerɛ apueeɛ nyɛ basafa 50. Nkyɛn ha ntwamutam no nyɛ basafa 15, n'adum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa, na nkyɛn ha nso ntwamutam no nyɛ basafa 15, n'adum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa, na adihɔ no ano pono no nkataano nyɛ basafa 20. Wɔmfa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira a ɛyɛ nkyeremu. Na n'adum nnan ne ne nnyinasoɔ nnan. Adum no a ɛtwa adihɔ no ho hyia nyinaa mmea beaeɛ a ɛbeabea ho nyɛ dwetɛ. Na ne nkɔtɔkorɔ nso nyɛ dwetɛ. Na ne nnyinasoɔ nyɛ kɔbere. Adihɔ no tentene nyɛ basafa ɔha, na ne tɛtrɛtɛ nso nyɛ basafa aduonum aduonum. Na ne korɔn nso basafa nnum. Ntwamutam no nyɛ nwera a wɔafira n'asaawa, na ne nnyinasoɔ nyɛ kɔbere. Tenabea no ho som nyinaa mu adwinneɛ nyinaa ne ne mpɛɛwa nyinaa ne adihɔ no ho mpɛɛwa nyinaa nyɛ kɔbere. Na wo nso, hyɛ Israelfoɔ no na wɔmmrɛ wo ngodua aba a wɔasie ngo gyenegyene, na ɔmfa nsɔ kanea no, na nkanea no nsisi so daa. Na Aaron ne ne mma nhwɛ so, ahyiaeɛ ntomadan no mu, ntwamutam a ɛkata Adanseɛ no anim no akyi, mfiri anwummerɛ nkɔsi anɔpa, Awurade anim. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ a Israelfoɔ nni soɔ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu.